Ghana Adishmama Onyunu Ajo Sanso Anamsubi ama eye aboa akoko wapene dabre nwumre no sia aboa wade hye ne mu nyina adwo ama mo akwa badebo maikoko Ghana mu mantam akudu ensia na poe mantam na behu amasadi atum kasa fidie Ahenkan 93.3 FM ebutu achem aboabo mame akuafra koma batampa studios ene yesin konyan o maikoko Ghana mu ensem audio ensem tafada roma wona matra kwadwo apa Kasiebo dem atintim de gun kata so na dimu nchemu baba sumwe ensem no arishima madodo na ana atoto eda di anwumre no sia Ahenkan Kasiebo mu akote no ebi ene sai osofo heda bo ensem so akasa wadi atudwa na nadu dan kwa kufa do hihye ya one na aban eje no akọ no wono soso nkane wono ye osofo no hwe eye nkronketua enso amamu odwumadie so akasa otemu se enuane sama Ghana na manwosam no ewo sampa wono soso eman ni mu ayade se atwatose ekosoro pa wo sampa kuro ni mu yede mu nchemu eba awro sama bekansa ni soko asantemantomo wo mahinu kuro na children's park ana obi yede mu nchemu ba Ghana rishimama ensam wei ani ahofo bi ana kan ho a ene anwumre yi yansam tafada roma ma yansa akade mu nchemu ade baba somwo na mayena ye na boafo ase sanso no mada roma eno mo so ema wotede ekoso my koko Ghana mu hanomo eno anti Jubilee Hospital aya sabia agi hankuri enterprise wono ma ebo ne da fomboko bresemu no ye benya ntobase abobɔ nneema wodo atonton no so ebiso ama otimi enso akwakwaje odie kama ebebuo aya dwumadi akoso ewo Ahenkan 93.3 FM Kasiebo yi so na eyamemenda bia nwumena no so kwapem se no nkono ebebo obeso odon hyemu a ta waso ebresemu yebechechem na so atimi de ho enso ahyemu bi ana afei Ochiman Development Association B Plaza Hotel ena no krakwa na Ahenkan Marketing Department enso bua asuyasne na nwumre kase ne live on Facebook and YouTube search Ahenkan 93.3 FM adwenche be inkusi buadumene adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanum kan afia shimama information centers baburo base eye aduonum ana wonum to Kasiebo no apete ansa na ede wonum samrane ebema wonum no wakenkanfo ayesin konya ewa anwumre no si Ahenkan Kasiebo imu no eye me adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanum kan mene enam dodo nsen kwan kwaku anin kusi buadum afi information center sefa no enie Ahenkan 93.3 FM Ahenkan Kasiebo yo bomua ya chibebia anuti Kasiebo mubati anka ewo end time information center achem asanteman Kwasiapia online radio ewo asanteman temu kumase Aluma Suta Information Center ewo jiwani kwanta God's First Information Center achem betnase Opportunity Information Center yawsewro Kanyame Information Center ewo achem achikrum Cooperative Information Center ewo achekrum Die Yesu tumi ye Information Center ewo achem dwa ha Awurade na ye Information Center achem apreku God dey why boafu kwaje kumi na yesensam no ase ade afri eye oswafo na hweda obo ensam dwumadie so ewo my koko Ghana mu ya no manukro ya bepiem apoya mantam a ya diem ofo ase ayire bia bato besua so emra sebedwani eno no onimonyamfo akwadwo opankroma wode nsema wodo de atodwa ekiremu ese Ghana mampanyini na nado danko akufu ado de ekoso o my koko Ghana mu ya no masesi amno kasa de Ghana fo dodo na apa line no wachaso baba kasa de afa ho ne nyanse o man pempe aminu ekasai obia woyetima uni otega na bia di adanse ase oman ne sikasam enye ye enyina nanam so enoma sisi so chase enoma bo akokɔ soro pa achase enya agro na no na twetwedo ne ani ntira kukuda afo bi mo Ghana obia ekase na nado danko akufu ado wo hene nie Dr. Baumia so akwahya hene omma ye nto ono mo enkan o waso mo ka bibi kyerɛ Ghana fo na Ghana fo ehunu se ampa oman no sisi ye gina bia pa enie na afenso obi osusua bia won so betimi dia ba me dia boa mo man asagya na mo so bie ma
ɔde aba ɛyɛ no manyafo kɔdwo ɔpɔn kroma sɛ yɛnka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa so obiara kana kuma to ne yam na danko Akufo-Addo nsɛm a moka ne nyinaa no naso ate ɛno enti ayadeɛ so wade atum ɛsɛ ɛnkyɛ koraa bretia mu ɔbɛforo ɛyɛ agya apawa no na afei so no wɔne Ghanafoɔ atimi adi nkitaho na wɔkyerɛ Ghanafoɔ mpɛmpɛn yi baabi a yɛgyina baabi a ɔmode yɛkɔ ɛnhyɛ ɔmode agu akwan soɔ ɛbɛtumi aboa ma ho kyerɛ a yɛkɔ mu no ɛbɛho yɛn ho bɛtumi nso ayɛnyɛ ayɛne na ɔde ne nsɛm no to dwa no wɔkyerɛ mu sɛ nansa na Nana Danko Akufo-Addo ba bɛgyina simpie ne apa so ɛne Ghanafoɔ akasa no ɔbɛdi kan ahyia ɛyɛ badwaku a wɔne ɔmo toato adwene ɛwɔ n'aban mu ɛhyɛ kwan bɛfa so bɛtumi de nɔɔma gu akwan soɔ ɛnyɛ ɔmo nko a cabinet ministers na meka ɔmo asɛm yi ɔkyerɛ sɛ nyɛ ɔmo nko a ɔmo ne ɛyɛ asoɛyɛ nso a yɛde Ghana economy na ahyɛ ɔno mo ɛnsa mekyerɛ economic management team no Dr. Bomi economic Messiah ɔno na tui ɔmo nim kan wɔno ɔmo so bɛdi ahyia mu na ɔmo so ɔmo toato adwene nti ɔmo toato adwene keka ne nyinaa si ani wia afei na mampanyini ɛnso de ɛnsɛm ahodoɔ a ɛwɔ ɛmu ne nyinaa no aba bɛto Ghanafoɔ anim wɔkyerɛ sɛ Ghanafoɔ wate ɛsɛ ɛyɛ ahyɛnkafoɔ so bi ne mu kyerɛ sɛ ɔmo ba bɛpigya ahyɛntoaduo no mu a ɔmani abere ɔmo akyɛ sɛ ɛnyɛ agorɔ ɛneɛ Ghana Private Roads and Transport Union GPRTU na nso ɔmani abere paa te sɛ korodɔm akyɛ sɛ ɛnyɛ agorɔ mo kyɛ sɛ ahyɛntoadeɛ no aba na nyɛ wo bibi ɔmbɛtum ɛyɛ onimanyafo kɔdwo ɔpɔn kroma sɛ ne nyinaa no ɛyɛ nsɛm ama mpanyini ɛbɛkasa de afa ho afei nso wate sɛ dwadifoɔ nkabom kɔ ɛfrɛ mo sɛ Ghana Union of Traders Association guta wɔnom so sɔre waka ɛtoto yɛ dollar na ntentam deɛ a ɛnyɛ adeɛ so ɔmo so bɛbie ɔmo ɛnso stores ama nkurɔfoɔ akɔtɔ nneɔma wɔkyɛ saa nneɔma na ɛkɔ so no nyinaa no mampanyini wate na wɔnom so gu so a ɔmo ɛpɛ ano fam asiberɛ enti ɛnkyɛ Ghanafoɔ nyinaa nom suo ntwɛn wɔpɛ na ɔmo fa ntwɛn ɛyɛ Nana Danko Akufo-Addo ɔyɛ adeɛ yie ɔmo ne Ghanafoɔ ba bɛkasa na afei so wɔkyerɛ Ghana sɛdeɛ ɛne nhyehyɛeɛ se bi ɛnso ɛteɛ Mampeni MIH statement say any IMF ndinki town na yempre sika kakra na boa Ghanaian economy no. Aho na ni tu ye dwuma na se ka IMF wo bae any be first meeting ekoyi no omokoye. Omokoye no October ya na what say yeso yeko the finance minister me ankasa me kan obi ne finance minister penny for yekoye. Say yeko bae IMF issue statement say ko bono part 2 no akoyi nti part 3 no omo ba na afi then omo de ato ye nim no ya dia to mu a ombeba na yetumi abehwani ato sign their friend of staff level agreement. Now, if you're Marco board and moi, you repair Nama, if you catch them, I watch it and Abano. And Saka, I know, Kase, you are economic management meeting, since the finance minister, so big out, they IMF for near train or Babisi, or they bet 2 EMT and him. Almost, yeah, another Kuada, Guta for any transport for 1 7. Better can we? If you wada, if you are the Mimindano, Yakani, Mampenianim, and walk up it. Now, Mampeni, my take the next set of decisions in the year. The woman was say a catcher Ghana on one category and Amayaka. Ghana Adishimama ene a etagu ye ewo wasumi wano ene oyo swa for red or and some aso my koko Ghana mu ya no mo Nana Danko Akufo-Addo amamuemo onu kroya puemantamu ofase ayde bia bato mpesua so wano na si o manamu ewo mrahye bedwafie onimonyamfo kwadwo opon nkroma ana Adishimama otene nka no sansu no manfo a ewo swami abeto mpesua so opanyina oti wo msem na ko Ghana kuma mecha Ghana mrahye bedwafie ono aso ena mrahye bedwafie tutueni na oyo swafo otua no onimnyamfo se eche mensa bonsu enne se de awiane di nkan bo mamane se ne won bekọ asetena sansu wo mkwa omegye mu nti wo mu na saba won beto adwumedie so no enne nyamfo se eche mensa bonsu a otua dom kese ano ene onimnyafo hayo na druso otua edom ketua no ene mpenifo mienu sandi sio sanpipio wo mo jebre efemfam obia ye obia atu emani efefefe nanu no onimnyafo se eche mensa bonsu se edikan odo nyankopon ase papa se wabo obia oba akọ ne nam ne mpeso aso aba na oba ebi ntam a wo mo pe ahyen ene akwantomu nsem bebre ase penfo no ese mu nsem bebre ni na mu nyankopon de obia bedu asomdwemu odika oda nyankopon ase papa no santo aso se na kuma so ade ne ade ohwe no mu pa ne se ensemam na hyebidani bia akote wo ne mpeso aso de eha de ti akoma de hia se ese duwa na montentem no ni na obia tintima gunkrata so no gidie mapase wo mudu nkoma fa sopa bi ebe film aba
Speaker, thank you for the opportunity to also make some brief remarks relating in particular to welcoming members to the third meeting of this second session of the 8th Parliament. Speaker, to begin with, I must express appreciation to the Almighty God for granting us traveling nurses from our various constituencies back to Accra to Parliament to commence the business of this meeting. Mr. Speaker, we have had a 3-month recess period. Members travel to our constituencies to engage constituents, brief them about developments in the country and in particular in Parliament. In other words, to account to our constituents. Of course, coming back, I believe that we are ferrying sackfuls of concerns and expectations from our constituents back to Accra. Mr. Speaker, I believe these concerns and expectations will find expression in questions that will be filed. Woman banu dani onumnya for CH mensa bonsua osanso hwem na hwem gefie tutu ni na so so afo ena busia motene no eno achi ena domkuma no banu dani ono de oye muslimi ni nti obompaye na ne bismillah ulai akbar ene o chesampa ono so na mamre no ti ono so ye ne dia fefe se de onumnya for CH mensa bonsu eda nyame aso no so eda Muhammad ase eno mo bibia kwa abasronko nanso domkuma no emnaship jefefo no bebre na ama eno no onumnyafo CH mensa bonsu chem zenya buapayo na mom wo mo toaba wo mansin mayi akandifo wo NDC amanyoko ne dimu eno nti ekoba santi emnaship jefefo no bi edidi akira wo mo hwetoto nema ama pelpele ye ne odoni nkabom aba eno nti anama wo mo ntumi ama emnaship jefie ne no. Let me use this opportunity to thank God for the grace of good health for you and our elected members of Parliament, and to warmly welcome them all to the second session of the 8th Parliament of the 4th Republic of Ghana. My colleagues from the NDC, many of them are returning back home after competitive democratic elections to elect representatives for the constituencies that will determine their own fate tomorrow. This morning, I had cause to caution many of them to work to manage conflicts that they themselves have contributed in creating, which conflict, if not managed well, may as well spell doom. Ma eye chifu ati mokwa eye constituency no 150 mantamu eye onimanyafo eye Ibrahim eye Ibrahim Odum na wakaza de nsema wodo de atodwa kire musia Ghana hanom ade bi akokɔnkɔso bibia ne yaye no amanyosam bibia ne yaye na amanyosam wose mpempen ya aduane ho ayedene anyasam no kase yase ayi kusibasi yose galom trende aya anwa galom no trende saa yase ne bua babia koduru nya agro etu be hunu bosa amanyoko awon no eti opposition obosi watwa emfonyini no no de aba na afi watwa eye ebra bi atwam ko ebo no no de ye ntoto emfato esa no panyin tem se yenyai aduane a ne boa ye de ne ye de ya amanyosem no osi da bi wase aduane sem de ade tire de yekoya amanyosem esan se ya de asesebi mpredua sekafra cho enipa anya wontimi entena se ontimi ntrasio na ye kwakwa na amanyosem sa de na chese entwayi etuondo obesere pa si yenyina ye mpe kwan a ye befa so a enuane ebetimi ensoso ne bo ne betimi aba fom ama obi biara timi anya bie ensu adie ama ne ho atimi atono se entese ne kwa na aye amanyosem sa ye nimra ya ho so no na agensemu na afi no etetere kwam no afi ye behu nkrofo enfe empade ye behu nkrampa nyina ache so se be ha dwene ti wonde wasere na all kind no kyerem se e wose aban pe akon obefa so a obetimi enso adoto nyoma ama enuane ne yetimi adua bebre awo ye mamhia na dodo na ye kra no ye de tabro atoso ne ye adua ye de na afesu ne ye ni akọ ne ye di ye nuane no on local food no wose ne betimi aboa ye ne ama Ghana yetimi survive sa abrayi mu se nya sa pa de na chese ye de tratra on ma se bibia bekra wa bra dollar susu ebunfa eyesidi su dia ene ya so ebe ye hye ebra edi animu. If there's anything that we need to separate it from politics, it's about food. Whether you are party A or party B, when you come, your people must eat. And therefore, all my life, I've said that when it comes to food issues, I don't want to do politics with it.
It's unfortunate that here in the developing world, we try to take advantage of every situation. But believe me, if we continue that way, we are not going to go any place. The best way is to treat agriculture as an industry. Give it the boost that is necessary, devoid of political rancor. If we don't do that, I'm afraid we are going to run into big challenges. For me, as for politics in food, I don't subscribe to it. I think it's a very dangerous phenomenon to play politics with agriculture. Let us leave agriculture into the hands of the industry players, and I mean the private sector. Once we're able to do that, then we can have what we call food security. Way a former deputy local government minister. Wanukroya so ankano. Ya tuansam no so. Na omampani na nadu dangwa gufado. His Excellency oba ba yo omampani. Na ni so di hu ba ko ene ade ba ko aka na kuma. Oso peso ye